ti mu nyina so nyame hira mo kama pa. Facebook Sompa FM anasa Sompa 98.9 FM anasa Sompa TV Ghana ho nyina dwumade ne etwa guo live pa uko YouTube nso a Sompa TV Ghana eho ena benya dwumade ne bi ahwe ne wasan so watie ene producer Daroma sie kwasi Joshua ene mpanyimfo aka Nsem Sisi team ni nyina Adaroma ene agepene atena se dwumade no ebrel na yebedi nkomo ofia enra etena ase ne ma hu se ensem bi kokoso ewo bono ewo Sunyani West na ehun nsem na etesen passport ye ka kyerem se be wurewura mu the details abrel ya Japan ne de ye ma atifo aso ensi wo ho kra so ena ye nuan bia ye se wo fofa afa won to ne ade ge sem no eno so ho nsem ye de bebre wo fia eti ena de nsem no ya bɔ ne beda ye de ebrel no nti no ye be sha se wo ye nsem no so na afutu sem so ofie ha ye de be ma enra ye tu ye hufu bebre afutu sem no ye sha se ye ma hu no se nge nkrofo bi wo no ma abrabo a ye boy asetena we mu wiase we mu aye namui sa nkrofo mo de mo yie de nko an mo hwehwe obenya na nka ono nko a na ye bɔ na baso se o ye obede mpon ye bɔ na baso se ono ko na aye ade na emom no ondua hofro ho enka ho enti eno e video bi to so ma ho se nua bia no watu Amerika abre na nka Amerika tuonum na nka on na nka edi kan na so bra obre ye nti wantima ndi kan but ni nua bia no no nso di na chi a oba na nka enye ni nua na no waye mre no nti anka ono no to so eye third no anase ono no ebeto so third no sa ni nua no nya kwanya se da bi third na meto so no ehu hia me se mi nua na waye mre no ma me mfa ne nko enti ye di video no to so ma hu ye bata nei satifo be join live on Facebook the video bi wa beto so no so abedi hu nkomo yi pa ofia na ene akoye da eto so maako eye dunson no ntino mo amudi mawoda ewo eye bosumi we mu no ye ma mu nyina so awoda pa ene ye da eto so ukan na ni nyina wa afini mu a ene to so 229 na esen kakra ye kobi pa yakopon ene de ye e konesa de da twedwa mpo yakopon asese waman ne dey atoyen sie Joshua kwaba bra meje oso bibia Abofkay ne yakopon dom bibia kama bibia hihye ye da twedwa mpo yakopon oh adom ne ahweye ne experience kakra de aka wumti adom ne ahweye na experience kakra bibia ye asema emodu yes na adom no emodu sin ne nyina because without adom no ahweye ne experience na nko bibia ho na ye de adom no so dom ho na kayeba na akogina kwanu mo hoda bo se hoda bo se de adom na mawo adom no so che ni nyina top most but ni nyina so hia ni nyina hia se nyankopon adom ba se de wo koda ka kwanu ma ka bekun nti no ye ahweye yes an experience no se ye se benyawa meyo eni madam ho so pa yes experience no okay we are manager uhu hia pa na de opera dwon ho ama me proud dwuma mu ha ahwa dwuma mu onye wakono ma ontina hoda yes it is anity adom ahweye any experience ani suahunu o de for suahunu de ka ho suahunu ye nya free experience ni se eno ano yo eno ana na nyumre nkomo ho pa menua nkomo ho ya na tiefo ase yes especially Facebook for no omo a ehwe wo Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM nyame nhiramo ebi so wo Sompa FM and meme wo Sompa 98.9 no so yes Sompa 98.9 FM nipa bebre na wo ho ebi so wo Sompa FM enro na mehwe wo Sompa FM ba ne masoche camp enti maba 98.9 no so mo mo ho nyina nyankopon nhiramo ebi so wo YouTube mo so nyankopon nhiramo ye mama jo kwa so no nko so yes and I know ye twaso na nkomo bebre na nkomo de ho dwumadi na enemo na ye nti wa join ni me say like na share na comment no so mra yes me ente won kan free baby a o monitor you free that's right so wo tie radio so a baby a wo tie free no me ente won kan
ɛwɔ Facebook sɛ nso sɛ Facebook na wo monitor fa message ni fa ho ma ye hu baabi awo na ya acknowledge na yes ye ma samba kakra ya ye show no nyam kakra enti platforms no so nyina baabi awo bia no wo de message ni fa ho a comment section ho no de fa ho a ye ba hu adwuma ma kama. That's right. Okay, so adofo amutie sabre ye beko eye Facebook sisi a ene ho ne ye nkranhye ne ye fa free ho na ye fa nkranhye no afree enti MCA Prince ye nkona mfonyini ya ye de tusu Brajo wo de hwe mfonyini din na dia na wusua free sa mfonyini mu me de abama dwum straight away eye ma wani mre oyonko. Okay, concentrate na ye de wo ye no stay focus na ye de wo ye no enti se na obi di aba e ma wani mre no yero ho na ye de wo ye no na ochena wo so wo de beba obetima run commentary kakra was that video yes obi tie onim de enti a wo ka se o ma nani nso de owo e ma nani mre obi de yeah enti de tie ne sa wo join Sompa on Facebook sisi Sompa FM ana Sompa 98.9 on Facebook a obetin komo na se ne mom se bi a radio ho na ate a de tie ne se video bi eda Facebook sisi a na nipa mienu oba baako na bema baako omu bu nsuo na oba no bu ne de no ne kwenta na nem aye mantem nsuo no mu bu no bia na ne pipe ma menka ne sa se be beti asentem ne pipe oba no pipe nko na bema no so pipe nko nti omu bu no oba na nsuo ne bantem ma ne kwenta na ne ye mantem nti wa masoko bema no wabu a ne nsuo no emampo pipe ne mampo na de na ye ma na ofi se oba no nsuo ne ben ana bia ono ne nsuo no ne pipe no binim ogina ho bia de beche no nti okọ oba ne ho na wakobu bi eno so se oba no de no ekaka kra bi wase nti de obu ya na begu ade no mu a eye ma o ma so koy no eno so ogina ho a mi wa ne de na obu no ekaka kra bi na nka abegu container no ni nsuo ne doso pa wase oba ne de na ekaka kra bi nti kakra na obugu ne container no mu asa ewo pipe no ewa form hole ni nsuo na asa nti na se obuha anyeyi okobu ha so a anyeyi na office oba no ho de no bebre wo ho nti na me kan se ma woni enso de wo because oba be ma no toko so ebu ya nko bebu container be 5 and 6 still na nso no bitase but oye na ama na okoba oba no so de na ama na ba mabu na cha se ne mie no nyina no free ninsa. Wow. Na and then come on nyina ye be content with what you have. So near war. Yes. So ama wani mre. Emo wani mre obi. Yes. Na yese sabi okraman fa afro. Osono so fa afro. Rajo. But ebe woja bi. Rajo betima bie Hebrews 13:5 amame. Na ye ni komo. Yes. Ene ye pese esua ade kakra. Ye a na yama ye doctors what na asena wama ya pomoden church kakra. In case I feel no join here na Sompa 98.9 FM Sunyani Nsem Sisi ebre sunye. Oba Facebook a video bi eda so a kama pa. Na video no say na sitie pipe ye de ahye fom. Eno minim say boho ni bia ho. We boho ni bia. But ba ko de no. Ba ko de nsuo no ye kakra bi na wom. Eno umia ya nsuo no besa. Na ba ko de nso de ye tuo ma na kofoma ma na kwakwa to nsuo kese pa ankasa mu. Na ade ba ko no se de ono ne de no eye ketewa bi na omia ye bae no. Ono ne de na nam se nsuo ne ben ha ya ntina ne de ne bae. Ba de ne de no ewo fom na nsuo ne ya krogyen no. Nsuo ne dos no. E dos na sanso ya krogyen no. Wo twen ya na ma aka kra bi ama na nka abaw. Hwe ata no pe. Na se wa kra bi na nka gum. Wa bre na ba mabu ene wa jae na wakofo obi dia enu momu de nso bebre wo ne de na we yes ne de na we so asam say ne sitienti tew kan no ma me ne enko Hebrew ngoma ti dumiensa that's right yimu no enum ose momma sikani bre ma mo abrabomu momma sikani bre ma abrabomu yes na momma moni nso de mo wo that's right efri say ono ara ka say mere nyawo nanso mere mpawo da okay your friend wants you say Hebrews ngoma na kade a
where you are related to Sikari Bre. Okay. Yes. Obi one ma sabro otien. Wa fight ya ma, wa ye adwuma na. Wa koda adwuma so o some na nim fifire o koba ebredro o se nyame hira no no. O free se wa pema enyeye. Tini nua bi a ono afa kwati kwan so onya bi no. No wakọ no wakọ one na akọ ye meka se ode no akọbọ no. Unim se. Ada se wakọfa shortcut and a short way. But ko nya abotre tena ne de kakra no ho anka fe na ne nhira no eba story ya okay. That's right. Ebisim be 3 years ago. Okay. Cratch na oche ne ofa asese nka ode ne ko disika. Okay. Yeah. Musa na damfo na nanka ode fa so no. O se na damfo no ohwe na ase no ma ekoso we na brabom. Nti ono susu se ye wafa baby. Enti baby na wafa no. Ono so be fa sa means no so. No so anya. Enti se baby na wafa no. Omo na ono so mfa hobi. No so me sabi Nyankopon nhira nkakra ne modembo. Menya bibia o se da. Na se mpo moja na okagu ya. Moja no menya bi. Na me so maka moja no bi agu. Enti menya dan. Na akwano ayi ba akono hu se akowe bonu woni trim. Enti ma memua na aban sanka na se security police for sanka no. Enti sa de a ubenya bi o se ai pe sikan pe sika kakra pe beseno no sa no video no ayi no ha prince ayi yintinka obenya mai sa ubenya moja o se me woni pa wo ho o se sa pe nipa no bra no okwachi ne office okwa no office ne se ma wasusu me matela ne bi asusu atade apam atade ma nti besem yenko susu ana oche ne office ne etena taxi m se yenko na one akwa na kan wie enti akwa no hu se why serious onya bone obedi no alert police for no ma ofre no taxi be mu na ate na car be mu na ate say ni na one police for elenke ye oduru bare ho no omoche no Abofkay what dey make na say enti se wode toto we hu a e kire say mo woni nso de wo na se de bia wo fi say kwan obi nam so na bia nya sa na tie na wo no why waje so be sacrifice even moja kra e bia na kwan money na apasa ofa so na Bradjo won say ye kan say ye onkrofobia nanka omaben mu nhira yes nanka wa ben yi di ti se krache die yes na wa ben hu so wo bua ma ye ma kan nsu anka onu no bebu no nka in fact can sanda pipe na ade na all press yes so press it was me no pe nka bi begu bucket no but aka akra mo na duru no na so wa bre so ba ne de na ba ayo ne de na ba ne kwa pompi amre o se ne de ne sa nti eta no ha ya be ma de ne doso eta ya se bebre nti e de abotra na e bank kakra woduru ne nhira ho awie o se oba ne de na ba nti o ko oba ne side oba ne de no se na asa enti we na ya futu ai de ma ya tifo eni ye nyina ma family kakra bibia na Nyankopon o hwe ne nhira nsu no guso akaka kakra bi o se akaka kakra bi na Nyankopon atene ne nsa bibia me na me nya me kwan so a no branch bibia branch e bia ho ye wu akaka tuwa bi kakra bi o enti ma wo bomu yes ma wo bomu kakra bi ya duru ho awie e ma wo bomu you are almost there yes we are almost there you say mo mama nim ya duru ho awie ai sikani bre mama bra bom yes na mo mama ni nso ne am mo mama ni nso de wo no yes na Nyankopon e de ama no mo wani nso na manage ne kakra sa na no ye ba ko ha ka no tan na to awia ne sa but o move kakra na o se ono ne hira enti ebrepa mu no o pompe nsuo ne kakra bi ka ho a ababa buso bebre ta yase ye wonkrofo bi wonu ma se school koi ko awia no wawie yes the last people are watching no ena oye se ne obewi apo yi bi sada na owi apo no nso na sada na timi twa ni people final people na watro ni nyina come on ka ba ko pe I say last days are dangerous yes enti final people na otro no wawura na tade ahange na tade no we ya na kru na yema me bre na si enti no ye mia abotra de bia mu na abotre ene hia all right so Sompa 98.9 Sunyani, Sompa FM, Sompa TV Ghana, Sompa YouTube. Yada mu nyina asese muti anyway. Eye abotre ne ntubo ase ne hia. Emmo waba mummu empepre ho bebre because ebre no anya aso a you are almost there. Wa hwe ne awie. Aka just bibi ketua bi. Sa bibi ketua no eye abotre. Sa bibi ketua na aka ne ya abotre. Unya sa abotre na
ɛno ano wadi nkonima wie nyame hyiraw sɛ wotimi etie afutu sɛm yi na wobɛfa na so de ayɛ adwuma yɛde obi bia ase yɛhyɛ nsɛm no ase a ɛne maka kyerɛ sɛ nsɛm bebree na ɛdwende nsɛm bebree na ɛkɔ so nsɛm sisi yɛatena ase deɛ yɛbɛmu wahu nsɛm a ɛkɔ so kɔ apɔte na ne yɛka nsɛm bi akyerɛ wo ɛyɛ nnora ɛfa Sunyani West yes West ho asɛm na yɛka yi na asɛm a ɛsiiɛ schools yi mu bi no ɛnɛ school no ne din bɛba nipa a mɛka sɛ adeɛ no ɛfa asɛm no asi no ankasa nipa ɛfa no ho no ɔba bɛtena studio a yɛka kyerɛ sɛ investigation no ɛno a yɛka ho asɛ na bi mo sɛ yɛmmɔ school no din ne adeadeɛ yɛnim sɛ ɛno nana ma ɔhwehwɛ yɛnya ntoboase adɔ nsɛm no mu asukɔ nsɛm sisi tim no ada roma yɛn nyinaa yɛdi asɛm no akyi ama nnɛ yi asɛm no kora pɛ ɛwom no ɛbɛda adi na wo so wɔ na bi mo sɛ ɔmo katakata asɛm no so daabi asɛm wɔ deɛ ɔntumi nkata so ma ne nyɛ ɛnya aba radio so no nko adeɛ ne kura bi a wɔm biara no ɛwɔ sɛ ne kura no ankasa da adi yes ɛnti yɛne ɛyɛ yɛne doctor so bɛdi nkɔmmɔ kakra na yɛahwɛ deɛ ɛwɔ hɔ na yɛhu sɛ ɛnɛ sɛ wopɛ apɔmuden ma pa nso deɛ a ɔmo a saa berɛ yi ɔmo honam otimi sɛ nneɛma baako mmienu na mu yareɛ ne adeade nyinaa no yɛbɛkɔ na yɛkɔ akɔdi nkɔmmɔ kakra na yɛahwɛ deɛ wo mpa apɔte sɛ na ɛbɛyɛ a wɔn nso a wotie no wobɛhu no sɛ wapɔmuden yɛ adeɛ ho hia na womfa ɛnni agorɔ nso ɛwɔ hɔ saa berɛ yi woadwɔ ne yɛ live a na ɛyɛ Sompa FM woadwɔ ne yɛ live a ɛyɛ Sompa FM agya Abraham Herbal Center yɛnkɔ ne yɛ ne agya Abraham nni nkɔmmɔ wie pɛ na nsɛm no aka no nyinaa yɛabɔ yɛ homɔden a adɔ mu asikɔ ɛde ama ɛwɔ hanom na sɛ ɛno ano no okay so agya Abraham atena ase deɛ na yɛnkɔ ne yɛnɔ nsɛm no mu asikɔ paapɔte ne mmom sɛ wɔma de aso bɛnya miso food drink ne bi anwummerɛ sei no wonya chilled one a wode ahyɛ fridge mama no akyele no wode bobi ma me wode bobi ma me ɛno ano no biribibia bɛkɔ kama paa ɛde ama wo na bibia nso agyina so kama paa ɛde ama wo wonya miso 5G no nso a na wode ayɛ adwuma kama paa agya Abraham Sompa yɛne yɛtiefo yɛ mu akɔ aba mira ɔpɛni kɛseɛ megye wo so na mpɔmmɔkɔ deɛ awurade adom ɛne ɔmpaebɔ yɛda yame ase paa the great above agya Abraham ɛyɛ metaa hyia wɔ TikTok hɔ papa over hɔ ni agorɔ yɛagye plot followers papa tipo ya mo follow above for the love of the game adwuma no ho do ntia na agya Abraham na yɛnhwɛ yɛwɔ yare a ɛtete yɛn paa bi wɔ no ma tim sɛ asie bi ɔso de adaade ama yɛhu bat yɛnya baabi papa nti ɔsɛ ɔm yare a ne bɛkum yɛ agya Abraham so deɛ yɛsɛ yare deɛ ɛnam sɛ wote ne tɛni nti no yɛnhyɛ ase agya Abraham big man nyame ne akwanya ɔde ama me na menkyia ne ɛsaa berɛ wagye berɛ ne adagye de ne radio no ato ha ɔtie Sompa 98.9 FM ma menkyia wo na menkyia Sie Kwasi Joshua na menkyia Nana Poku ɛne Ɔkyame Nimo ɛne all the producers na menkyia obi biara ɔno nso saa berɛ ɔtie radio kɛseɛ ɛyɛ Dr. Abraham Herbal Center yɛwɔ Sunyani Krodema Estate Brotherhood Asɔredan n'akyi pɛɛ Estate Brotherhood Asɔredan n'akyi Brotherhood Asɔredan nso ne Dr. Kyerɛko Hospital no ne-di animhwɛ na yɛnyɛ wɔ Brotherhood Asɔredan n'akyi ɛhɔ na wohwɛ Dr. Abraham a wobɛhu yɛ saa nso na Kumasi wohwɛ Presby School Junction Accra yɛwɔ bea mmiɛnsa yɛwɔ baabi ɛfrɛ hɔ da kɔma aberewa nana sport yɛwɔ Tema Community 8 yɛwɔ Tema Community 1 yɛwɔ Koforidua yɛwɔ Takrade Market Circle yɛwɔ Cape Coast in fact asoɛ ne dɔɔso bade ɔbɔno ne ne mantam te sɛ Brekum Dɔma Ahenkuro Dɔma Sikasu anaasɛ wɔ baabi te sɛ Techiman wɔ baabi te sɛ Nkranza wɔ baabi te sɛ Ateebu anaasɛ wɔ baabi te sɛ Adwira anaa wɔ yɛn mantam ha koraa te sɛ Fiapre Ɔdomase nkwaben ene enkurekure atwitwa ho ahyia yi dia na wodi wani akyire mu ɛwɔ Sunyani Estate yes udu Rex na obisa obi a ɔtɔn ade bia sɛ opɛ estate car ana posifo no kra omugina big house no abro santenti na ekoko house ani mo bisa om sɛ opɛ estate car ombɛkyerɛ ofra na waka kyerɛ driver no sɛ onsi wɔ Dr. Kyerɛko Hospital n'anim hɔ pɛɛ usia
mmayewa kama bi ton nnuane ebi ton kuku ebi ton awachi very suitable. Yes, ubi sa omo se o ko Dr. Ibrahim Herbal Center ombechira ma waba na watwa kwan no na fe waba so ukra kan so dia ene obefa estate kwan no na watie sim na waba befa baabi a unru Aisha kuku no junction na ofra na ko Aisha kuku no nsabe nkum so pe nti ufa wa obo se obetie si asori na ana obi se obia se ope asori na efre no apostolic asori na ombeche obedu ape onsa left won se Dr. Ibrahim Herbal Center ye wo ho a ye adwuma gidigidi bra maye no ontonchia na yade na eda oso no Awurade mfa ye nso na onsa saa yade ni fio na onso wanigye enwie upeyo na yemfa ho animonyam hye no emma asafo Awurade aha Sompa 98.9 FM se oti Dr. Ibrahim Herbal Center nka na enye bibia se yaba se apomudina enkoyi no mene obetwetwe ho nkomo. First of all, mama nsha se mfiri yade a yabɔ mabaso wo ho yade a yaka kire me se me number 1 wo ho the whole bunune na hafo Dr. Ibrahim Herbal Center ena baso bono koma yen se eba na hepatitis B a we are specialists in hepatitis B curing. So what you say, so you'll be if you have hepatitis B and someone have told you that hepatitis B have no cure, that's a wrong perception, because when you come to Dr. Ibrahim Herbal Center, we have a lot of evidence to prove to you, sir, that hepatitis B, you're way through. It's not about say we are just saying it merely, and I say yeah, they are no fan keka nsem keke. But near on gene, the person should go and do any test at any recognized laboratory. Then you bring it to us, whether it's acute or chronic. We have an antidote to it. We will be able to cure it, and then you also go and testify to the people out there that the hepatitis B, it has a cure. But it depends on where you will go at the right time. And the right place to go right now is Dr. Ibrahim Herbal Center. You need not to waste much time, because the more now what now o cheni no na emwa no didi brebo no, and after so o attack brebo no, then o kidney so is that so problem bebem, because emwa be say o kidney and so you be a wanya hepatitis B a fashe utrimu ebia na wunnim said de ho nsunsuanso no tie. First of all, some of the symptoms that be hunu say obetanya headache ana utibeta ayewoya. Yes, utibeya more frequently na ewomun so a obon say ya na obota afono. So what you say ana say eya na oye bibi kakra bia na wabre, oye bibi kakra bia general weakness, bibi kakra bi na wabre. In fact, these are some of the symptoms of hepatitis B America ho asemi. And a bit me about say near me bobo so nya wo bi de. Nanso at the end of the day no obekwa kwa test na ni bi na e bi ni wo mu. So o ni bia, the best thing for you to do ni say obekọ na yama vaccine ni bi. Obewa to also every month you go in for one. Another second month you go in for another vaccine. Then the third month you go in for the third vaccine. Not just a 2 year na say, just to protect yourself from getting that disease or from contacting that disease. The attorney say a communicable disease. You can't say communicable, not just obi will be crana. Sometimes ono could di empaso agudia utimi di bimam. Tio yadia wunya ese wo brebo na sanse wo kidney order for yadia ese so so. Nevertheless, we need to get rid of it immediately. Sebeya ibetimi atena se ache. So what you say? Anti hepatitis B yarewa ebia okoye o test B na okope adwuma and I can't show so hepatitis B. One fan is serious, because you don't know how deadly the disease is. And now say ebia na one kasa wunya opportunity bia o say okotwe emoja ma obi because utimomre okoye na can't show say there be o de ni ntimi twen o hepatitis B. And now say na okọ awo so okọ. And within the series of tests they bear for a pregnant woman, a bed there this hepatitis B. Oh, yeah, no, once I clan crana year one panion, almost 1,000 plus. So what I say, depending on the hospital abeko. Na se na se my yadi where be diunya. Other for na yehu nyanko padom uti radio Sompa
98.9 FM Nsem Sisi Nana Poku show no so na se wate ani bia free Dr. Abraham Herbal Center make a rechichire sema kire wo se nyankopon na dom so ye wo na adru because call municipal hospital disease control office ho Mrs. Abigail Mensa obeka kire wo se ni nua na ne oye adwuma ni Liver Ghana Limited wa Accra no almost 3 years ago onya hepatitis B na omunimpa omani ba omoso na ne na se tatai ne na se tatai ni mean se na emo na didi aka ne kidney no na frunso ahye it means say ne brebo na ye enlarge aye kese na mo na sha say bobo mu ntokro so they even thinking say e duabo na had some kind of superstition in spiritual aspect bi awurure mu ye ni bebe e ho so no na ya de na kum nipa no but asidan kanyankopon me ka na makoma atomi because I don't even know how to express the kind of the anxiety. Meaning how I mean, see, I'm so much excited, sir. And nyankopon na onam na humo broso no. Wa ma yen a dry this. You see, me da me kan me say omo mba no. Omo time nson ye. Because obe church nyesa at the end of the day no. Na edna kudru bia o man hedru bia. Afi the person may not be able to survive again. Because now money did much. But here's the case here. One more mumra so say onu nyankopon ji wo mo de. Obe direct wo mo say meba don't waste much time. Go to Dr. Abraham Herbal Center. Me na mama ne the power to cure hepatitis B. Kona kwaje wa yaresa. And they will come. And until I'm bidin number ebe tu bia no. Adeba ko mani gini omo tie radio say munim die nti no momfa radio ndi agro some of you no mutime gime number no number de ama obi a oyare na wo yes ade ni a utim de Dr. Abraham Herbal Center number de ma obi a oyare a ebesi de na yankopon hira na me nso akokra me come nkoto dwe na me bompa na ma bompa ni bia ma o say wo spreading number no watch ni pa the right way de aka ne say ono begie die na watu na na mo aba. So what you say? Enti number ni nie. Obi can say na mo de hepatitis B nkwa na mo sa asa waka. No, sa ya de na manfo nim senia etie. Enu ntina me ba me sheda dedicate me huge time discuss about it no. Na ebia na wo de no ye nofo mu kokram. Obu ane de ne nofo no di nya. Hwe me say se wako hospital na ya ka kire wo say onofo no ye betwa. Enoma mieni na wom. And the decision is yours. I send striker, or the ball, I do pull and him, a car one on one, only keeper. Decision no, one say, ubit me abo na to corner, and I'll beat me abo for keeper and all their share, and I'll beat me abo my keeper national, and I'll beat him their son which he assigned their command another player, and only a wawa sem. Tini, and we a player and asemo. But here's the case here. Decision is so taking a boshe go no. Na a man or more packing and so and monjo so na a man on monjos now coach and injo say what you say into decision one say ada say obekwa me twa onofo no she ko boni bia ni bebre twa omonofo no ama still they feel good oma you okay than say mra yen twa no bebre nsu ko twa up to now they are still experience some kind of mild pains and have some kind of severe pains within their breast and also but here is the case here what doctor binka maybe they any medical doctor maybe any tea doctor traditional doctor enti ya mo fra monka me pacho tea doctor ni because school ko pa me nuanum a doctor for amuye adwuma hospitals me chiachia mo adisua ya yes enti ye de tea doctor a traditional doctor. Into what traditional doctor, Dr. Abraham? Me was Sunyani Crudia, me near Chichu, me what estate, not my catcher say, Nyankoponam ne humobros mammy, sir, Yadena, your friend, no fomuko cram, no cancer, no dra. What are you waiting for? Share me too much, see, Ebiana so, Ujidiano or form. Omo mutie Sompa FM Dani him say. Osofu peni bi okrom ha nyankopon de ne ye adwuma pa nenso na asori banya breast cancer de ne call hospital e ka kire ne say wodi de watena ho amana che enti e ma wadokra nyi no me ho na ode ba ma me ma na aduma no hoto no e wa brojom he ya Jesus is Life Ministry oyo osofu bia ewrade nsa wo no so ye pa enti mesrew uye obi na say breast cancer na yetimisa breast cancer obi bisa say na prostate cancer so
We bacho tieni radio asumje nka aha Sompa 98.9 FM. Se nyankopon ama ye breast cancer ho adura ye prostate ho aduru aduru bas simple cra. Enti se wo prostate ho ha obi afabra na be so adu papa no hwe, and you will never ever feel so much disappointed bi mu da. Emfa ho ne baby awako. The most important thing ne say obeji number na wa frame me the number be to just see frame what you say me wia enipa 100 amobe frame nyina menya daage ne mo akasa 101 enti the kanji number na store no Dr. Abraham and now they Dr. Tunchia Estate Dr. Tunchia Estate ana Eja Abraham Estate ni nyina meje so me wo ho mamo munni ho a me ni ho 0241 14 52 33 0241 14 52 33 0241 14 52 33 Obi tie mi sisi o se doctor me de na yankwe na me pache wo ho adura na mate se wo ho adura na e nokre me pache de o ka kire o se me wo ho adura wa send me message wadaro ma e nokre sa nipa no ebi oba me nim nipa kro o ka kire wo de ba de mi ni se mama nipa bebre sa ya de na adura ma ne ko wo de onji ni abra radio na bebisa na napoku the number no 0241 14 52 33 0241 14 52 33 0504 71 32 33 0504 71 32 33 0504 71 32 33 Sompa 98.9 FM Nsem Sisi Jumadie anana pokune na pamfu te se Abofkay a big man ene sie kosi Joshua ene wo chiami ni mo ene mpanifo nyina ede bremu na Dr. Abraham Herbal Center menso mabase menemo be twetwe nkomodi afa yapomuden ho no kwaseme wo mu ni se ebreni adaje nti ebia na mentimi ammo yare ni nyina so nemom menka se me wo yare ni nyina no edru nemom kakra na Awurade de adom me ne de me to ho nchia tieni epa me se kakra na yewo Nyankopon na hu mobro so e de adom me na sunkununku a ofri nkranza nkwaben de oye pani bia na owo nkranza nkwaben earlier part of 80s ni 90s ni de onim se opening case pa e bana bibidoma ya resa Awurade Nyankopon de dom no eye nana sunkununku yes machire kwan enti ade na ewofie na ye bo ho ban on se da me ne minuanom a omoya bibido no ya na yehia me de afutuo kakra ma omo se de nananam ye no yenso ye be ya atoa so enti se yaribu a wonni ho aduru na ebia kakra na nipa na ba opese ogi free no nti o fa ho ama na aduru foforo o be ha nipa no but we shouldn't forget nso say ewiase aprabo a ye boy nia ye bia edeyanim enti yade a wonni ho adu no just be honest to yourself and be honest to the person na ka kire nse we de menni ho adu me yaribu a menni ho adu nipa no ba obi a menim no say ono so ne de na good mitimi direct na manoko sa na ye no enye sika nyina na ye die obetimi asisi nipa na agine sika ne obetimi adaada na agine sika ne ba mi bisa wo
Nyankopɔn na ɔhwɛ yɛ nyinaa so no wonim deɛ ɔno nso so atwerɛ afa wo ho enti wiase ɛne nyɛ yɛn nso a yɛ bibido no nko a wɔn nso a wotie mi no ebi obi adwuma ɛna wodaa no anaasɛ ebi a woyɛ adwuma bi mom yɛmfa nokoredie yɛmfa nyamesuro ɛnyɛ adwuma no na sika ne deɛ ɛnyɛ den a obi ne ɔba asase sɛ ɔde sika baa yi o nyɛ sɛ ɔnyɛ sika ɛnyɛ sika deɛ sɛ obi anya no so ne ne deɛ but let's pass through the right channel enti na Dr. Abraham Herbal Center ɔbɛɛ hɔ a wɔyɛ deɛ ne yɛyɛ test ne wɛni hu ana yɛkyerɛ mu sɛ ka ɔbɛbɔ nie yɛhwɛ nyame anim ka no korɛ kyerɛ na wɔantimi a nyɛ wogya mpa yɛpɛ dan sɛ ɛbɛdaadaa wɔ na yɛbɛka sɛ oh sei na at the end of the day no nipa ne de ne wura hyɛm na fibroid na wɔsi wɔ ho adura etimi nane no so wɔn ma na adura ankosi aga one deɛ di kan no nipa ne yare ebi kora wɔakyina kyɛ ne sika nyinaa sa enti ɔte wɔn kan wonya ni daso wonya ahotɔso wɔ wɔn nsɛm ne mu nanso at the end of the day no ɔbaa no ankosi aga enti mesrɛ mo ɛyɛ a mom yɛmfa nokoredie nyɛ nea yɛyɛ bia na adeɛ bi a woyɛ no nti na press before nwom yɛ me den ɔse adeɛ bi a woyɛ abrabɔ bi a wobɔ di kan bisa ho sɛ ɛyɛ Kristo fɛ anaa ɛyɛ Yesu fɛ ɛyɛ Nyankopɔn fɛ anaa ɛyɛ Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fɛ anaa ehia pa sɛ itimi yɛ saa de na Abofkay sɛ ɛboa yes nti mom yɛmfa nokoredie ɛnyɛ dwumadi bi a yɛdi na wiase wonim da wobɛwu nti no ma wo papa ɛnɔso ano nyimire atena na bisa ho sɛ me sɔra no pɛi nipa dodo sɛ na adam ase na me so nipa dodo sɛ na me de manoi adome wɔ mo nipa dodo sɛ na ma cancer bɔne atia wɔ mo mom yɛma ya no enhyira dan sɛ ɛbɛdome na wiase abrabɔ de wugu no ɛno na wobɛtwa Dr. Abraham min kasa bebre mintimi moya de na mitimi awurade fa me so sane nyina so ba me se nya ne mra so no de ochina eye Friday akokra metena se wo estate brotherhood sorry dan na chipe na matwen nyame ma osefo no de nyare wampo kire agu wo mo so na me de haba ma kwan so above media sane wo ma firima show no awurade animonyam oba nhwe nipadua na ote ho no because media I'm just an empty vessel me entontra bi keke empty vessel nyamina na hu mobro so edimi ye enyarewa mu nsankyere ne omo obi atwa me text doctor ankasa mre na ye nimu ani enim da bi una uni me na oza abo bi so anene first time on the onim etie no kre me nkasa nche mintimi nka yare ni nyina but the most important thing is je number na frame above me kwa na me throw challenge say ya de na nipa ne de ba no so stroke na kana to no oni gidia o de omra na na puku se o ha o mebisa na na puku ana o mebisa Abofkay no o ye fine atiefo mu nyanwu o ye fine gentleman ni tiriwi afu kama enti se me de na mapampa mu pa no nti uba na o ti azie bebisa o mo meka so e pa na bibido ma yare hwede a Dr. Abraham na so far na to number 1 memre na ye bre enti gime number no na o de frame me na o ha no any mean discuss me nyame but the rather be fame so aye on century ni me da say 0241 14 52 33 0241 14 52 33 0241 14 52 33 last one me mobile above mrena so nsema omde ba no me akra me hwe bi no me yemu hyehye me enti enchim wa fidie no nto ha above a hold mu in suspense ba de ode ba na no ode ne o tenemu ama na na poku kiesi above me bo ana na wo bo adwumade no last one yes boss me fa last na 0241 14 52 33 above yankopon sha no nshi obi biara ode ne radio ato a kasa me kan ina sema no from ya momfa nche me awurade asomdwe enka obi bia koso frɛ me my ready se me pick you call me das yenina ye tie sompa. All right, so Aja Abraham and the attending cano bomodi asel near Abraham bekambo na waboa na and then come off ya senior city na usual yet na say Nsem Sisi sama is here sabre bia to care mu na okofie taxi drivers are mo tie
mo a motete care mo so passengers when ya kwanya ahwe de cross live on Facebook ni bia no so ye kama pa YouTube so eye Sompa TV Ghana benya kwanya ahwe bi kama pa na aboa dwan me say Nsem Sisi o ye ko Sunyani West ye chechia mo amu nyina Sunyani West nkure ho nyina chechia mo nyina ye ko Sunyani West aboa dwan a yawo no na ne nan maako nsia ne nan o maako nsia me say atie formula Facebook Sompa FM momra me say o de so person hu de e kana ye ba bedi hu nkomo pa ye ba wa bedi hu nkomo aboa dwan a ne nan maako nsia ye nim sa mo we de o mo nan no e be ka se eye nan mienu wa animu ena mienu wa akire but aboa ya ye kana asemu de mienu wa animu mienu wa mfimfini ena mienu wa akire asi wo Sunyani West o Sunyani West na West ne minim se West no Nsem Sisi Nsem Sisi wo Nsem Sisi wo West Nsem Sisi ampa because this is serious nti bra Facebook se see mo am wo Facebook no so no de oba so share like na comment share like and comment share like na comment mame na bia anko kama pa nyina ye tie Sompa eti yefri ho na yamra na sebi na napoku PSA tenas wo afidie so na yede enkomo bi ana asem ye siye ewo abisim ebre wo na akoda bia no wanya 1.5 ewo asase we so 1.5 years wa asase we so a wako school dey ko twire ni di wo school no mu no ade a chen ya akoda yi nipa bonifu bi se nipa bonifu se den akora yakoto se oda mujam a wawuo yenkwa ahoma no so na ye ne papa ni nkomo update free waba omukogu se ya pa ye nyina o bibiasi okay yenkwa ahoma no so na ye ne akoda ya ofiri mu no ye ne papa enkasa aja Sompa FM Sunyani Sompa TV ya mawakwa aba moajo mejo so na mpom te say nyamna dum we de yanka wo yawo ba se na be ya tiefo mu tie yen ebe kai story kra ye di hu nkomo no edi asempa potin enesi ye na yemra ene die nkomo a bedi se na be kai tiefo kakra me bane every sample be 1 month the 2 months grandpa in 2 months in 2 months be bosome ne fa kakra mu I remember no na mu krum ka me yes man on friends me bano o regional hospital o Sunyani to be the friends member to friend na jana mi hu ase ne potin ena me bisa no se me baketwa wo pia na obodo na ba regional hospital na mbia so no ma we no zo ma no tene no si ha ni tino wantima anya na muje to akwanti ono agene de na ba na mtika ko regional timidu emergency ayo na mo frame doctor no abo no kwanti se akwana papa na eba na doctor no frame ko no ombisa makran bitis ni din ni na yi ntima anya se bia na o de theater club bia o mo hwe no nti obisa bisa mi wie ya doctor prince ni nyinachi ye bi pro o ko bi pro no mi ru ko na akwanda volanda no so ayi wo da na enkomoyi ya di no fie ha ma ye nya ne tie se amamra ni amane bi kura koso mu kogu nsa e wo bebi akoda no efiri mu no bebi ana odi agro na ofiri mu amoja gu ye no na ensa guo na chie ni amamra ni amane a mo beye ho no die na afiri mu ababiem die na asie be na ochine ene
me sorry I'm matching ko adwuma ti me wo adwuma no ma me friend me me hade e ba bi o ton dem o pa no o mo kusie na beto enti me ze e ko bombo ko ma ba fa man ye no so so ko abisun na me friend no o mba be he no so ko bonus ko fina man ye enti me prefer ni ani me pa mo pa be fe ye ze ko abisun no na me pro mo colleague back no so appointment be na so ma je be be na be traffic ya focus ya ma na aja we yenim se de mo beye wo ho ana se de mpemfo beye ya amamre ne amane o meye ye e wo ho na yese maame bi si o mpene kura se sa amamre ne amane ne be koso de na mo pese mo ye no na maame bi si o mpene wo ho na de ya tete a afiri mo abai mususu se de mo beye wo ho ne na ho nsankyirani ana se ho ne ma dadi ana se ebia nipa bonefo bi na afa agire omo so pese omo ye de omo ye because yatete nsem ebia pese omo ye nsem a asisi ho nyina after se akoda no ofiri mu de asisi akire anse o film no babiana moja ne gunu ye de inati gusu kata man su to be 3 days ko gusu ba ne for a week ye ko ina omo de fitru fro ne anse abu tem yinu akuti moja no so eja to bo ase akoda na ofiri mu na bebi ofiri moja gu ya mokwa gu nsan ho ye agu apaye ne ade no ade tie ye na obi asamia fita ana ese futuro fita ma bro na ese fita ana no dia ko gu moja no so nya dia tie pre gibe 5 to 6 days okay 5 to 6 days ena nipa ne koye sa ade ne wo ho no san so de dia biem kan ho egu so ho futuro gu so de se sa abo white bi ya nini olipa no pa chere timi na mama mpanya seni nti the not follow me ina na otwene senda na yesan kuzo mu dipiti akoto ba bia mere ton le ma no oyire table oton ade wo so no table no nten ba bia oton sa na mu fra ho no ba bia o ko pa na go be yibu no mu dipiti akoto sesan no bi na wakwachi ni kuse no twam no wagye ato a na ansesai and ye ntime ko so kama nkran fana no kazo ntemo fran kama no bibiri nti at least nka kama nde fra be tuma fa we nso abo na da wa bia fana won ta ko nso ti mususu se anaze mu ankasa asem we si mu animu ni mususu se akura ni wuo no obi nsa wo mu bia na me da magem bi sa na me je no ko se za yo dani je no mi sire je se ne pa etine bia ni pa na bi en se bia no ya ko ni bia na se ayi ti ono so ko ya di o be bono ho ban isa na me magem wow openyin no obegu apaye no ye nyane ntia se ye wabusuani kura no de obe gu nsane ade no ye kuro mo ti masu so onne nsuo ne da wono onne son nsuo okay na ma contact no so action say we na asi after so obegu nsan be yi apaye no ma bona manie na ubona manie no die na free mobile waka bibi agu wasum waka asem bi ato wasum ana ole o kan se me ba nye se nyina ha radio se nye se nyina ye metin dia tuga okay yati we once again be ma kafra kosepa because ya de na so no yesterday say de akos wo nyina no yakopon be ma ne tumi ya dadi na de wo se bibi akoda bia no enkoda ho na akomato yemu so emra ti we de agya ebe gya mu
na nkɔmmɔ no foforɔ hɔ a akyire yɛbɛsan so adi why na mahwɛ mo ho yie nso wɔ hɔnom yie ama yɛn okay alright yɛkɔ ahoma no so yɛnnua anaasɛ yɛwɔ faaseɛ akɔda kumu a yɛkɔ twerɛ ne din yɛfa no sɛ Monday ne yɛtwerɛ ne din a Tuesday na nipa bɔnefoɔ bi ɛyɛ ne sɛ na mpanyimfo kɔgu nsa amammerɛ ne amanne ahodoɔ mo kɔyɛ ɛwɔ na deɛ firi mu aba nie beebi a ɔmo kɔyɛ amammerɛ ne amanne beebi a mogya ne gu yɛ no the 5 to 6 days a obi nso asa anwea akɔgu so ɛde aboɔ fitaa mienu agu so deɛ firi mu no ano ansoa beebi a maame no ɔbaa a ne ba firi mu ana opini yɛ ne kasa ne ba firi mu ne yere beebi a ɔtɔn adeɛ no hɔ a pɛɛ nso na akora ne kodi na wuo no maame no beebi ɔtɔn na adeɛ no ɛde kusie kɛseɛ paa akɔto no hɔ menim sɛ nipa no wahyehyɛ no sɛ ɔmfa nwio sɛ ɔnyɛ ne dan o kusie a na wawuo kɛseɛ paa a na kyɛ sɛ hwansena kura nsii ne so adeɛ ɛrem no ɛti wei update efiri mu abanti uba Facebook a wohwɛ tama na akɔdaa no yɛbɔ na mena akɔda ketewa yɛbɔ na mena na ɛna ɛwɔ hɔ no wetumi adwene live on Facebook na wahwɛ bi yɛbɔ akɔdaa na mena no yes na wahwɛ bi because we ase no yɛkɔ a yɛba no enye easy kakra yes akɔdaa wobɛwo no abosome nkunu mu akwantuo bi wɔnkora bi mu deɛ ɛtra nkunu no nkunu no kura mpo aduru mpo no yawdi abɛfam wuo ne enkwa ntaso na akɔdaa no aba abɔnten na kyɛ sɛ emu ani gye wɔ fie na akɔdaa yi yɛnim sɛ yɛ kakra ɔkɔ n'anim hɔ na nipa bɔnefoɔ di na wuo sei because akɔlaa yi deɛ Abofkay mehwɛ video ya ɔbɛ 3 years bɛ 3 years ti from a woman to say nra ya obi kɔtɔ ne deɛ atwene ya ne yɛ kan ɔbɛtete ne kakra mu yadeɛ ne deɛ keka ka ho bebree na oduru sɛ wɔsɛ ɔkɔsua nwoma ɔkɔ school na day one na dana kɔtwerɛ ne din na saa dana na nipa bɔnefoɔ a mogya mpa ɔmutimu da ɔyɛ sɛ akɔla yi yɛnyɛ ne nkwanfiri ne nsɛm nti bɔne wɔ Nyankopɔn mfa nkyɛ wo dabi obetime de obeye bia wasase we so sɛ bia ɛho nsunsanso no ɛmma but Nyankopɔn de ɛden a ɔmfa bɔne nkyɛ because akola no onim bɔne ɔnyɛ bɔne onim hwe na producer na nka mehwɛ sɛ nke betimi anya ɛyɛ sound dusi penyini wɔ saa asɛm we ho so a because the abam tu sɛ ya na sɛ nkusie kɔtoto to sɛ ɔno so yɛ counter na like I don't know say nipa bɔnefoɔ no wo sɛ bia we mu so akɔ ya apaye ɛpɛ sɛ ɔmo ha no nti ɔno so fa akyire menim sɛ saa de na timi si saa de a because wa wadi bɔne na ya begu nsa ya apaye ahodo sɛ de wa ye nyamra sɛm a wadi na nanu mu ni wunnie nti dadeɛ bi twada ni anu bi na ɔpɛ sɛ ɔno so ya na ɔmo yɛ saa so timi yɛ adwuma ana because ya tetewo ya som sɛ obi kura bodua fa akyire kɔdane na obi wo timi bodua yes de ya bodua na atia no timi fa akyire no akɔdane wotimi sɛ wabɔ nipa ni dua timi sɛ rɛ anya na wie na wafa akyire akɔdane ana wotanye so bɛda na egu so yes wadane so agu so tie pɛsi ebisa sɛ enu timi si saa okay because de penyinfo bɛyɛyɛ ɛsɛ ɔmo gu ya apaya ɔmo yɛyɛ amamra ne amane ɛkɔ so wɔ hɔ no ɛna obi foforɔ nso abɛyɛ ade foforɔ agu saa deɛ no so update a yɛde ama yɛtiefo wɔ saa asɛm yi ho ɛno no ɛnti egu so a follow saa asɛm no ne yɛhwɛ ne mu pum ase bra na de bɛsi akyire bra Facebook sisi a medi kan ka kyerɛ sɛ nsɛm bebree na esisie we ya bisim case esi yɛ yɛnua kuma ya obi kodi na wuo no ɛno ho asɛm ɛne ato so sesie ya ɛno nso yɛde mu details ɛma wo no na yɛnkɔ back to Sunyani West yɛnkɔ back to Sunyani West ɛno rebɛka no ofie ha sɛ o sukuu ni bi a yɛnya ne nteɛ sɛ ɔkyerɛkyerɛ ni o sukuu mu hɔ ɛfa ne to gay yi bi ɛna ɛkɔ so hɔ yɛkaeɛ no yɛhyɛ aseɛ ɛde ho mfonyini ma
na na meka say ya follow asem no asefo fura san so asi wom biem akoda na ye kofa no se ye fa ne to saa se ne sitie de a ene ene saa akora ne bedi nkomo de na nam so asi ye akoda ye sikọ na kwaje ntete wo school ko na ko sua de ko se na be ya wo nso ekina bi ye ka omo area ho a anampotamu ana Ghana ha omo so atimi anya nimde e wo suapon mu a ko na kwaje santete ni bi no di akosie no e no kresa ase sa na siye ana se asafoforo bi wa akire because the ya atete any information ekura ye any the idea ma tiefo nnura no any nene 3 days ne se o chechire ni any o school ni na akoye sa ade no o chechire ni ya ampase oyege e ampase school ni akoda no ono so sa na ote ana se na se ni sitie tie beko na yakwakwa kodi sa nkomo no ho na ene nkomo aye di wo fie ha nie ene nkomo aye di wo fie nie pese oba Facebook sisi a ye pese oba Facebook sisi a na ye di sa nkomo no bra Facebook sisi a na ye ni sa nkomo no na ye nua na mi susu sa de na sie no yenko na ye ne eye abusuafo nso eni nkomo ho no mo na ye fa na ase ema wona okrai mu wona wo so ya ase na ema ejumade no yesi ede eba Sompa FM Sunyani na sekese enko emfa ema miso fruit drink eye drinky ebo ajuma pa me so maka cho se nya bi nanom no preservatives asomudro bia nim bi ti bo mo de aso benya bi anmo na wo de oba no so ko school am so asase na wo so de ni ko school papa Beleland Learning Center fane ko na onje ntete every 3 months ko si eye mfie miensa ko na fane ko na onje ntete efa mfiri na bia enko kama pa school no ewo eye groovies achiwa apa ananse KFC side ho nchen wa pa na school yi ehye wodi wani ahye ye fiapre kwan so no hona omo yenkwa ahoma so mom na yenkodi sa nkomo we emra sisi a akoda yesusu se oni ocheche ni ekodi sa nyamna nsem no yenkodi sa nkomo no o school ni e fro say ana udi no de bete then they test one side within the one side okay and one side ayenko eba ne sign na mfonyini etwaguo yese wo ne ocheche ni a anase obi o school mu ho edi agura asa aguro no se oberima eni oberima eda ne tie ne se nipa abranti wo Sompa Facebook sisi ai ni nua pani na wa homa no sisi a da bi entina ne se ma ono gina ne one na gina ho okay obaye no back pass okay ene mate me ka se akoda na nkasa mu ni ensa aka ni ba ni nua panyi dia to obaye no back pass okay mate bro ene unua no hoto sai nyame adom na ho yo boss e da nyame ase pa asama esi eye na asama esi ye wo Sunyani West no boye mu nchiremu die pa na wom ye nya ne ntie se obarima ne obarima nhia mu die ni bi na course ne kresa na tie bibi saba enyansi am say last week me ofie last week Monday na obaka chem say bibi say na omo teacher ni baako aka chere no na me say sesei me pa tobo ase na ye ma tiefo hu asem no kure wom unua pa ene akoda ya teacher ni ne yes ade na na minua pa minua kwa ena okọ school oko school no obetwere nti oye no no se teacher ni baako teacher ni pe na asempa na eya teacher ni ta ahwe no ma no betena na office eya no de ne safa na ni akise no ye ne fe nti on de na ho ye ne fe na wafa ne se ni teacher ni a on de on no school nti woni mi se bibi sa ho e ma last for teacher ni sending ni scam e be see me phone so ana medeman me de se menim se afra de teacher ni de bibi sa nti Monday no obeka kire mi se teacher ni se na ni gina ho Monday de here Monday we are Monday last week Monday okay
ɛna wo nua kuma no bɛka kyerɛ wo sɛ teacher ni no ɔkyerɛ na adeɛ wɔ school mu no sɛ n'ani gye no ho yeah o se n'ani gye no bɛrima no ani gye bɛrima no ho na me wo nua no mpakyɛ to boas wo nua no ho ɔfɛ saa wa ho oh a nice boy okay to aso ndi na me so mate sɛ saa nneɛma no aba a ɛkɔ okɔ so na me so wonya abotere na sɛ na ikyɛ ni na aka deɛ a aduru time a ɛyɛ sɛ n'anim tumi yɛ dɛ egu ase nti ɔnka nkyɛn sɛ wate na me bɔɔ me wɔ fa baako ama na me wɔ fa no yɛ sogya ni na me bɔɔ na amaneɛ sɛ sei na ato yɛ nua ketewa na ɔse okay na ɔmo baabi ɔmo kɔyɛ I think say sogya for one set da ban yin saa ne manema nti ɔmo kɔbɔ show baabi nti ɔba ne me nua no so nkura phone nti teacher ni behunu bi agi sɛ e school so nti ɔka kyerɛ ne last week Monday no na me ka kyerɛ sɛ onya abotere deɛ waka no ma ne nyɛ ne gidigidi na yebehu kwan ya bɛfa so yɛ ma sɛ no enye asɛmfo da ɔ sɛ sɛ na teacher ni na ka kyerɛ no deɛ a etimi sɛ ɔne school fo no ayɛ saa deɛ na kyɛ nti onya abotere ɛna ɛdɛ no mo fa kra no ɔyɛ sɛ nka akra ne nya abotere nka onwie school ni nwie sɛ de bɛn kofa problem bi ama ɔ san kɔfo yɛ sɛ ɔmo kan asɛm kyerɛ na obi tie a ɔmetumi ama ho atwerɛ am sɛ da bi hu bi anim kɔ de we a yɛn pɛ sɛ yɛnsi nya asɛm no ɛnkɔ yɛ asɛm a yɛbɛtena so de ba bi yɛbɛkɔ bi a yɛ ready sɛ asɛm na nkɔ nti deɛ so yɛ kyerɛ ni ma ɔma ɔnkɔ teacher ni fie ma ɔno nso mfa teacher ni ma fie na emom ɔnkɔpɛ guest house no ɔmmɔ yɛ amaneɛ nti yɛka saa na ɔso wate nti na aka sɛ ɔno ɔne tikyani no ɛbɛhyɛ data a ɔmɛwi na ɔtikyani nso wura ase no ɔprɛhyɛ ne sɛ o ɔmo nyɛ bibi na deɛ ɔyɛ na wahwɛ ɔbɛgya no hwɛ ɔmma ne sika bio ɛyɛ adeɛ sɛ na tikyani no before bɛyɛ saa de ɔdi kan de bibi hyɛw sɛ wɔhu ɔdi kan de sikasɛm anaasɛ nkɔmmɔ bi a bɛma wo ani agye abra wobɔkɔ so abɛn no yɛbaa saa nam sɛ wode mate sɛ saa yɛ saa guest house no ho adwuma na ɔmflɛ na mmea nso nkura fo no nti na ano Saturday yɛ last week Saturday yɛ ofie mu mene no ofie me kro pie wɔ ankra me sɛne aka kyerɛ no mema ka kyerɛ sɛ wode ɔmpɛ guest aba na menim sɛ sei na ɛkɔ nti opie yɛ na ɔse ɔmo yɛ practicals nti ɔbɛkyɛke ɛho wei wɔ school na ɔse ɔhu tikyani no na tikyani no tikam na kaa ni gyinae nti kaa ni gyinae kyɛ ne si no o na ade na ɔyɛ sa obi a ɔse yɛ ɔmpie na wapie no wotwa ne ntoro na ɔso anya sa na ɔbɛkyɛke ne work na ɔso ne de ɔhu ne deɛ a ɔma ne hu so na ɔse na sɛ me ma hu so sɛ nti na akɔyɛ wei nti deɛ aduru no deɛ ma me nua na nkasa na ɔne mo nkasa okay mama me nua na ɔne behu a obesi akyerɛ asɛm ni okay mate fama no na ɔno a n'ani tua mu no ɔma yɛ no kure wɔ mu nyinaa because ɔno na asɛm no asi ɔno yɛde adi no okay ma yɛ ne nkasa okay so afei na tiefoɔ wajoine yɛ live on Facebook anaasɛ wajoine yɛ Sompa FM so a nansɛn na wɔtwe mu Nsem Sisi nkɔmmɔ a yɛdi ɛfa yɛnnua bi a yɛsusu sɛ ɔne ɔkyerɛkyerɛni bi ɛdi ɛyɛ agobɔne a ɛyɛ ɔbarima ne ɔbarima nhyia mudie no ɛno ho ɛnsɛm na yɛgu so a yɛtewa so ɛde ama no me nua te sɛn Asonyame adom bɔkɔ ne ho yɛ paa bibia bɔkɔ deɛ bibia bɔkɔ paa wona saa deɛ wei asi a ɛfa wo ho deɛ ne si yɛ paa pɔtee asɛm no ne nyinaa ne sɛ asɛ yɛbɛyɛ biometric ɛyɛ saa teacher ni ana meka na me na yɛka na asɛm yi ɔhu me na ɔde ne nsa fa m'ani akyi ɛwɔ school mu hɔ ɛwɔ school mu hɔ na ɔsɛ meyɛ nice guy paa na m sɛ nti tam bi ɔhu me ɔtumi ma me sika ne other things nti mede menim sɛ me teacher ni ɔn deɛ ɔpɛ ma asɛm na bi a ɔkye me sika nti ayɛ biometric na wie kora ma no akyɛ dadaada nti nansen a yɛba bɛstate practicals wei a practicals yɛ a yɛyɛ yɛ ana ɔba papa me nkyɛn ne other things meyɛ practicals ɔtumi bɛtena me nkyɛn mewɔ hɔ koraa na meka sɛ mene ne di a ɔtumi ma me sika ɛtɔ aduane afei last time hɔ saa na ɔka kyerɛ me sɛ ɔne me wɔ nkɔmmɔ nam sɛ saa yɛbɛtumi adi na ɔsɛ ɔsuro sɛ ɔka kyerɛ me a mɛka kyerɛ amanfoɔ nam sɛ ɔnka asɛm korɔ sɛ
asɛm deɛ ɛnyɛ asɛm bi a wobɛtumi aka akyerɛ me ɔmbi na no nka asɛm ɔse n'ani gye me ho ɔpɛ me nam sɛ o teacher ni be man se n'ani gye wo ho yeah ɔse n'ani gye me ho ɔpɛ me nam sɛ oh sɛ yi nti no ɔkyerɛ me sɛ like sɛ dating sɛ de wapɛ ayi na baa na sɛ ebi a wɔka kyɛ baa sɛ wopɛ no nam sɛ saa wopɛ me nam sɛ mate me ba fie a na bɛka kyerɛ me brother sɛ sɛ na teacher ni bi te school mu a ɔyɛ waka kyerɛ me sɛ wɔpɛ me na mempɛ sɛ mɛka kyerɛ sɛ bi a daabi meka kyerɛ sɛ daabi ɔbɛn na adwene sɛ mɛkeka kyerɛ amanfoɔ nti wasi obɛtumi amoma ma afea no nti ɛwɔ sɛ mepɛ evidence na meka kyerɛ me brother na me brother sɛ saa na waka deɛ a menka kyerɛ ne sɛ 1 me ne nkɔ fie nkɔyɛ biribi 2 me ma ne mba me fie 3 te sɛ me ne baby bɛn kɔ guest house na meka kyerɛ me brother ka kyerɛ me sɛ menka sɛ ankyerɛ no because yɛyɛ sɛ yɛde ne kɔ guest house na mama me bra mo around sɛ yɛyɛ sɛ mede no wura inside a ɔba inside a na mafrɛ me brother m na ɔmaba nti me ne kan na ɔte aseɛ sɛ saa deɛ yɛbɛkɔ guest house no na ɔfrɛ teacher ni baako sɛ ɔte saa daa guest house wɔ na ɔfrɛ no ka kyerɛ sɛ ɔnkɔbusa daa guest house ne boɔ na ɔmfrɛ no ɔnka nkyɛ no na damfo bi firi baabi ba abɛda ɛbɛdi holidays kakra nti na waba abɛkyerɛke wɔ nti ɔhɔ a ɔnka hwee na ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ na teacher ni na ɔsoma no koraa wankɔ nti no ɔsane me 60 cedis na mede akɔ buki hɔ meso menim dɛ me ne me braeɛ sɛ yɛpɛ sɛ mema me bra mu sɛ nokorɛ na ɔyɛ dɛn ɔkae ɛna meyɛ kɔ bukiiɛ ɛna mefrɛ no sɛ ɔnyɛ dɛn makɔ buki awie nti ɔmbra na ɔsɛ sisi ayi de ɔntumi ba awia by this time nti no mema no nkɔ fie mbra ɔkɔ fie ba anwummerɛ bɛɛ 7 na waba na mesɛ okay kɔɛ na meka kyɛ mbra mo sɛ ɔsɛ ɛbɔ bɛɛ 7 to 8 mu hɔ ɔbɛba nti no ɔmo mmieni kan wɔ hɔ na ɔmo nkɔpɛ baabi one side ɛnyɛ dɛn ɛngyina ewura fere metwɛn ɛbɔ bɛɛ 7 na ɔbaeɛ no ana me ɔsɛ ne me sika koraa sɛ metɔ aduane nto no hɔ metɔ aduane no nyinaa de kɔtoo hɔ kama ne ne wura inside na bɛɛ 5 minutes 7 minutes mene ne tetewa na me sɛ ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔniyɛ bibi na me sɛ ana saa deɛ ate sɛ ɔyɛ dɛn ɔkɔɔhoro ne ho bansa na ayɛ dɛn mene na yɛ bibi nti meka saa no still na ɔmpene ɔpɛ sɛ ɔde force ne meyɛ bibi na meyɛ dɛn phone na ɔmamefo baako ekitae sɛ de bɛyɛ a ɔhwehwɛ me ano afrɛ me ayɛ dɛn asi so meso me brother number na ɛna mabobɔ no ɛno ni di kan nti ɛyɛ yɛ na mefrɛ ɛna meso mepretend sɛ de meso mebu afu no sɛ ɔnkɔhoro no ho deɛ a meso ne nyɛ hwee nti ne na wɔ inside hɔ a na me bra meka kyerɛ m sɛ mefrɛ mo se a that means sɛ ɔmo mbra nti mefrɛ na ɔmo hu sɛ mafrɛ na me bra mo ba inside hɔ teacher no so ɔmfiri saa kuru no so ɔfiri kuro foforɔ so na nwummerɛ no ɔbaeɛ na afei mene no wɔ inside one mefrɛ me brother ma ɔmo ba inside one ɔmo ne ne yɛ hehehehe saa na ɔmo video no na ɔmo twatwa no picture na ɔmo hu sɛ that things no na wayɛ dɛn ɔwɔ mu a ɔyɛ nti na mepɛ evidence nti na mema ɔmo yɛ me bra mo ma mede ne kɔɔ hɔ no okay to bo ase nti baby a video yi a yɛhwɛ sɛsia na yɛ guest house hɔ wɔn like they said the meaning say mo hwɛ video bi a yɛn nsa ka na obi hyɛ atare sɛ black tuntum ɛna adeɛ da okom asɛ white bi saa I don't know say one guest house wɔ yeah nti wo na wo sete bibia sɛ ɔmo mfa camera ne ade nyinaa sɛ in case sɛ ɛkɔ so saa ɔmo ntwa nsa fo me ana me mo yɛ ne nyinaa sɛ me de me paa saa ade no sɛ de bɛya me de bɛkɔ akɔkyerɛ headmaster anaasɛ me de bɛba bɛkyerɛ me bra ma ne da akɔkyerɛ headmaster nti na me mo yɛ saa ade ti mo anya hwe wɔn oh dabi sɛ me ana me hyehyɛ bibia me ne me brother mo hyehyɛ ho ne me de ne kɔ hɔ me brother mo na kyerɛ me sɛ me fa no kɔ da inside hɔ na me de ne kɔ yɛ honara para me anuhu mi a utumi sɛ me san kwasa asɛm menyɛ na menu asɛm a okay wo school mu hɔnom akyɛ sɛ ɔkyekye no kɔto no hɔ ana so na beto school mu okay me I think say form 3 ya na me ba be hunu ye
Okay. Me ba be. Ona no no kire say oba ho ase 1 year na wanya yeah. Yes, oba ho nche. Yeah. Ino de sa suban ni mo maba ho. Nti to you no susu say oni bi mo aye sa de we ya na say unko an ode start was so. Oh, Debbie. Like me when he said, I idea because boys tie ban honum here. Among boys ba honum. And I feel so cross out to them say, no checking madam for being at then time no young who. Ah. No young who me. Na o checking what down for be ma bi. Or checking madam meet me bonny din to see. Or so what checking by then time no young who me. I'm saying, okay. Di no so opeso ware wa na so opeso ne wo da keke. Oh, what time say me tia asema na se me ni like on him. Obi ba mama other things like obi pa juma ma ya ye. Da no kire. O se open e bo hu ana. Se mimi hu like o se me pe no. Ena me hu se adwuma sei na oye den. Oye. Nti o se me mani pa hu se adwuma sei na ono oye den. Oye. Nti na man be ka che me brother mam say idea ne se e be hu se no kra so oye sa na yem me like me man fan ye fan brag guest house ho e ma me hu se ye because wo hwe man no ti na hwe me a me ntimi fa teacher ni we nko guest house ono an ma miska ma me ko buki to ho me kan ni na kire me bra nti me bra mo de no mo de mo awra no ho a o nyina ho evidence bibia ho no Na asem we a yetete yenim se bia agro sa asem kase pa. Oh, asem serious one pa because ono de wi o hwa anya de no nya me nko ka hye me maka say asem no me na waka cha me ama ne ho akyere yeah because tell me say the time I be call guest house we na waka tell me say o sela me we na man kimi me say bia maka kyere man for say ti me kan hwe nkyere obia ti me kan bibia nkyere obia nti wo do me o so filisi say ya o me nko. Okay. O ka say mu person na o ka say mi kire say oyo bi a me ma ban ho pa. O say boys ne ban ho pa. Na e ma no so e na ma no so ban ho bi. Oh, e ma ban ho. Ma ban ho. Ni afi so no. Actually, me sa cha etchen say. Oni mi sister. So aba ko ni o mo ye free pa. Me catch oh me dey say my sister no kwa be man o si there be understand no man dey. Yes on pe ba. Yeah, was sister no man dey oni me na den. Wa na on pe o sister o pe wa. Me no pe me. Na me. Eh. Serious things so say like me person me ma obi a hu say adwuma we na teacher ni ti school mu ha o ye dey odi. Na asem we si ye wie ye no de na free ma ba cheche ni no headmasters o mo ho ne mpanyinfo o ma frɛ o ma di hu komo de na free ma ba. Oh, like actually no asem ni si wo honom. E si wo honom no. Guess that's one. Of friend no of bi ma ne ba ni of no so e commander yeah. No of ne ba na mo ka asem no. O mo ba ni pa bu na mo ka asem ma me fo bebre ko o mbu afu na commander ne ba no friend no friend officer ba ku bi kan ho. Officer ba ku bi kan ho na friend brother bi so kan ni be gina bonten. No yeah, the waka say we order the number mama mo no waka say me fa me number ma na me si me nyuso phone. Me bra no ma me asa de no ti say bia me do no ne number be ma no. Eno ano no waka say obefre on flow bia bie. That means say ni so of one ban of one ni su say den on kan hwe bie. Na me bra mo say commander na e de ne number ma wo say frɛ no ne ade sa no be de me ka chen waka say order the number ma me ka chen ale commander no so wan commander ne de like minim ba bia or also so suman no say no so police atale de there be on a friend ne ban na friend no. Okay. Na say hono man anye yi a wo de akoto school panyinfo nso anim afena me brother mo de call e de call o me de call e kan say
Can normally call two headmaster ni. But mo ko man ko two headmaster o. Na Sese wo school mu wa na wa ba fie. Pacho mini school mu ho. Adai. Mo wie school na say enu nti wa free school mo. Like me koba. Okay. Let's say wasetina mu tesen because ade we ekoso a nipa ne onim say eden a obete ne to. Eden a be kama manfo ate. O bo ho ban ana so nam ho saa. Oh, actually my brother mo di masie like omo bo me ho ban. Mo ana ye di me boss school. Omo di me ba. Me boss school mo be jam me kwan nti e pon ano ma sa ba be fa me aba. Sankrofo omo ye nkrofo bi a omo di nte pa. Na sumba ne timu so asuma ba ne tim sabre a sha ase already so yi. Sumba ne timu asuma ba ne timu. Why in the police case? My report what war and answer my fan some to be keke. Oh, as some just said, my brother Nsem. My brother Mun 2 Okay. Now, yan and Tiaso Samoko a year a himfie. Echo can seminal. My brother now. And what dear ma and the farmer brownie into us. Farmer brownie into us. Hello, boy. Rapping. The ten say, Mokwa himfie ni dey see eh. If you ask me there, what do you want? Let me say, penny na kwato na if you are not da, ya si pa yi pa say, ye timi ayi bisi. Na o kan sem bebre ema eto ya black boss say ye timi ayi we no. E kire say ye ni papa e no no kra no, ohun bibi wo abra bo anim. No woda ya se. Na ono nso o ma asem we enye asem fun o ma ne nye asem a ebekwa akoda. Na ebe ya sunyade ama ba bia asem ni si ye no ana se sunya ha nyina no aya futusem ama obi bia na de chen say me bibia akra anya man say commander no obisa minua ni say nkomodi de say obisa minua ni say o ma ye case ana ai o ba bia asem kwa ko wi ai no wo fa no ye commander e ho na be kwa ko wi entino ye de ocheche ni na odi sa sabi nsem nyamra sem no ne wo fa ye commander ye commander intina ya asem na si sara mpesa mo che sana tie na no wo fa no pese nka ye nka asem no kununu adwena ba mitirim ni se wo panyini na asem aba enya wo be hara nka aka asem no wo be se ni enya asem en oje number no say obefrɛ yɛ no 3 days ni on frɛ nti ene na ye speedy ni ko school mo say I ready boss ye baby afa ansa na yeba eti baby asem ebeduru bia ya kra se baby o mefrɛ bia ye be dan ye beko nti no ofa no a o se asem na kodi no nti ebitima ya foolish case na de ade no asem na befa no ofa ni sem yi na obeti na bebe ono one nam no ono so threat ye ka say ye nim na ne picture ba kokura e kwa bonte na yewu when a threatening mo no teacher ni no odi kan frame of ya ko so je ni na didi o matem oba so se munnim na mo ma ne picture ba kokura ba bonte akwa bonte mukwa mu twitwa ne pictures pa won pictures ni videos wo hanu ti mukwa no around ho ana ba ku nya na box ankwa na ehye. Wow. And evidence wo hotel of wo be kan opre ma mi bi ti hotel ni side de won kwa na go fupi pa wono ba bia na nke ni busuani ni ya ka me so se yemre nke bia maybe TV so se ba bia nka asem na duru no nkenye ba bi kitoa enti no mbe se o mo ya asem no kururu ana me ankasa me no mo kasa me ni aketoa asem atuni case we be the case long time e police sem e ko ho court be 2 years ankosi ba bia nipa no ma hu ni biem esi wo abrabom ebi esi me
me no obi bema bi say pe wa na say opɛ me na me no lisa me obi a me na me no mo kasa de ntia me se me bom ebe hu osunya no ha me sitia no me obi a dodo ni mo won nipa nim me na de me yesu nti nipa nim me okay o de for ordinate why na me nim saa niema no a ene na me nim se saa niema we wo ho ti nipa na oba me sa ne na ono ya tinti ohun a otimi ka o past nsam kyerɛw okay se bibi se ato da na me nso ye me ye ne fa ne se bi a se bo na me bo a onim se ene chance bi se ato me ama ahwere me nka chance we ba na abo agu me bo a obeka ni nyina akyerɛw because of say ya tete ne kete na maso nti ohun a o wani okay ohun nsam ka kyerɛw nti o kan ama no koduru baabi se saa problem na ha me no ebeja ya kyerɛ me na me yanko be ma den ayi bibi sei na honhom bi honhom ni tini bibi sei ti o kasa na no ono no kasa se sofo no man no so hu na sofo pepe o yini o be 40 something going o kasa se sofo dwene woni tirim kakra na bodwe mu nyina dwene o handsome guy wan hwe a unfanzu ni da ti no krafa bi me nipa baako na me nipa baako na na te den time na school asamunfi me nipa baako nche na ku school za me nipa na ehun na one ne ba fie o then waka me ono me nipa de charge ni si one ne ntem ene ma no ko wi court no wow one ne ye ide one ne be ti na aka me se one we di nkomo na on be se we beti ha nti akoba sa no na me se na on se ma uni e kan die ese minya vi bi na bisa me nipa ne ake ni to di ni firi fa asem se no aka akere me kan na me nipa ngina odi yes ono dia akoye asia wie no se ke mi de se yonti me nua no obafia na so wotete ohun obisa se man no wa me sika se o mafie minima ku di ntia e bi se na sinti me no ne medi nkoma aduru time se anwumere we ta de na anwumere no ne mbe sa de nto ka asa me kire ma wia na me se mate ene anwumere nti o se yenkoto ayi bi lafinta bi ta de no se frɛ ho nse e wadi bo achi da di bo achi da ni nyema bi nti o kan sa na adi pe ya uni kan di say na not knowing say nka our friend home no ama abefa ye na ese di o kan ye ne na beye da ko oba akora ho nya akono ade mo abusia me ma no mo attract me ma sa na because se bi ato na bi so ato nua ko talent na ye wo no okay ye nipa bi a your talent wo mu a ye ai bodi ni anya mo ho so afe pa ano de wo oh I see afa no abusia ni ndi aye na ye ko ye ki mi frɛ me te na de na anti me ka kire madam fo ba ko no ne na ye sa de ona ne buofu ena ye de penua ne ma guda mo pa te na fa bi kran fa ne mi emu da nti anwumere na oba da mo ne ye so kuru ne ne so ni o ba ye bona ne frɛ police bona o me fa nti ko ye case kese pa ye twi be 3 years na ne fa na ne kura no ye fa na e funu pictures ena na o fa ni dia na ewom e funu pictures I said the creation mom mom de da funu no ho ne ma I said obi awu a o ma de da no ho pictures no ena na e wo say yin te me dwene wana ta asem si ye no ne ho nkofo a diska ba e senka yenya case na papa na ne ye dene papa ye ya ndo bia nti e ko wie mpanyfo na nim no be wie Sunyani police station yi hon man kasa kisi mu honom e ma komena na no that time na tin say ma tese ma transfer na ni abre for so the billion kraba case onjim na mu di ska twa court kwan sa ko wie ya ante ho he we ba e no na esi da bi e am si e ko police case then e besa ni ma besa fa e nipa no na anka okra sa e panyini aban tino ye de nanim ne bedi kan gu ase na ase na adwuma emmo no na ba bia mran di ne bedi no ene ko wi ahemfi e no mom ye ana mo no nti aden de abapa na ye na ene ko skun wo omo e ko to wo mo wo sa side ho ni nyina me expect wo mo cause me obi ade ne bi ato me da me hu tan ko fo we pe
mo se sanko fu bi ni ti o suspect say enye teacher ni nko na yes ade no bi mu ka ho mo yes ade enyo no nko a enyo no nko a so da minua da yeah senior ti ususu say teachers ni mu bi so eye bi kan wo ho amo be cause no kra o ka kira akra ko buki no ne yanku teacher ni no ko bisa hotel no price ne yanku teacher ni ti adie we no aba osunya ha ni sei na me pese bibia eto me pese omo chance mo enwie da mba film dia me ameba bebo me din de manim aba ama obi ahu mi na nsem ho ha ye betimi aka ko ise we na di kan abanti we ho asem na ye kan saa di we ho stem pa ye oba bi kura ibima bọ mo akadwa omo odo wo friend ho a omo twiri ni din a na omo ma usika saa wo friend so di obi ba na omo twiri ndi a na omo ma usika wo Sunyani sa e koso minua to bo ase asem na wo kan no ano odin pa Sunyani ha again oma ba ha Sunyani ha gave for no registration omo register di unua bi ba ye twere ni dia na ama usika they tell say ade no mbenya wa spiritual thing onyanya udin wi asa onya udin a enti se mimi nua ne wa wo de mekọ a ne ya omama wo usika mama uska ska be sen also the different person ko say omo a group na omo te no na adu we do esi na sika no hu se bi what it be sen me say sika no be sen like sika no sen na what it say e dey ma bi mu starting na dey kwa omedi kan ma obi a 150 na 100 cedi say ohun nipa de obi kwa no ma sa ma obi ma kan ho stars was $1 nti no mo to pay nti ukwa nkomo be no omo ni udi enam so otimi kopo be bro mo sa on say sa we no obi o ha wa no say o scam e na ko fa sa na ma we nyina ba so omo ye sa de aha nti eno de nipa no chat na o ka say ye bia nya force nti akwaye say o kasa ti se de o ye omo partner no so aha nti partner le se ma hu no ti na ye say den esi ene do ma fan se omo jiska na edi so ona mbele mchiro no okay boys aha ana ko fota abun pa ko fota abun ko fo bi mu ye life pa mo bun ko fo abra enye kese ba mi nua ne de na ye pese ye kire se adi we nko ya de se etu na obi ya fi yi ko bi kura ne nye sa school no nko am minua we de ye beda ase pa semwe so yeso ye bedi akire na update be from beba bia no ye de asom ye ne atiefo na mo hwe mo hu ye because asemwe no ye ka ne se ni nipa bonefo nso de oye na adwen so ba bibia na wono so abona adwen po so ba nti wan hwe mo ye a e de asemfo fro beba nti mo hwe mo hu ye mo adidie mo nantie mo mo kasa ye mo nkomodiem mo ma ne nya de hia mo ye pa wai ba to yati ye da se ye da se okay na ye se asema ewo ho a ye di ho nkomo ya kan no enemu no kre nie asem na nsi he ya e be koso what was because yinim say asem no eguso a asha ase e babai bi mu so ba be kan mo so side e bia make say enye we nko ana ye de ayo no foforo so wa ye de sa de na ayo na no wakana no atum o school ho awon peso be ka school no e wo Sunyani West ho na sa de no e koso school se wo ho mu ba ko Abofkay commander kronso a asem we ben na commander wo fase commander wo fase nti asem no commander kron nsi yes opese oye na kata so mamu aso commander say asem ne yenkan ne boko commander nti so a waje number yenkan ne boko 3 days ni on free dia nti boko ben na apese boko ben na apese kan asem we kura nya asem kan boko o frɛ se yenkan ne boko kura commander asem a wabe di unsam sei asem we no nya asem kan boko asem kese sei aye bususem nti senya boy we yem fan se ono na ya na adwen se onye na ko yesa obeye sa one ma no be sa na nka omo de musuo cancer se no obia hu ono so ba no so wo enamfofo yes ti bo so ono so dada no so introduce na no do mo yes no do mo brum ye betima nya obi ono wa ya na adwen se obeye sa act no
na onye teacher ni ana obi a obi sa na mo yete se de o ka se ye de ye ko register man for yi second cycle institutions here ewo ha de ni ma ekoso ho and some of the tertiary institutions are serious so krumo ha no ene bono region ha no no ma ade ba ko ehu pa na se ss for no omo school father and school mothers ehu pa mi school father ni okay sa mi school father mi school daughter no ene ano den ene ano den yes you okra one penny atete ne yaudi odo be fom wo school ho no wani nkada yes wani be jai school no be jai school no ha road drivers for say yankoso anka yati for say ne opese otu kwan a Canada ana so opese okọ UK opese okọ US of A ana pe singing visa ne nyina ya say road travel say dey maw ntentempa bo modern aso de wani be che work permit nyina ope bia ye de be ma ope eye visit visa cra would when share road travel side be maw ade ba kwemo ye ni ji omo pa ne se omo no kredi enti omo ma form nsem nyina kudu obi man so nyina hu se ya anje obi asika ni ye wo se ye de maw e ma wotimi kudu obi man so ye de maw pepepe e ti chano so woni ji ho sa betima afra ho so ntentem 0550 852 379 0550 852 379 ye wotafo eye 3 miles opposite eye Ecobank Kumasi na mechewe hona obehu ye chia kwan bra na yembo ananso kodi obi man so kama ani giemu na fa aye asamodani ahurusie bra na Royal Foam Ghana force yenkoso anka ye tie force se obeda mattress papa so na ede asumdwe bebre wo de eno ho anasa na ya ade hi omo party 2 Royal Foam Ghana Limited rest assured yes na ade ba ko mu se yes oda Royal Foam so anya oda dwen what be ameka o unso bi oda se de da bia ka no wada o bet obesoro no wa bressing se oye adwuma ase abono obesoro se ye nuanu mabaifo betu ni tikobo wada ne kon se masa obwa oda so nya papa mattress a oda mu a ade be cha obesoro na ho na tom enti sa me mu odu obwa mattress ne nya papa Royal Foam Ghana for ne ma mattress papa we na ye se be guarantee you safety and I say be guarantee one kasa good sleep and no realization ya ohia ti bomo de asa obenya bi atosisi a woton so e ma pillow be chesum ye free se fa utito so na da wa fa adwen pa don't be left out bomo de afo ni je showrooms no any sales outlet ni nyina across the country na je wodi sisi a we sure kwan wo Sunyani hanom na Bosma market opposite eye Kumasi bus terminal ho no ye wa ye bo adwuma na Coronation Park achi wa pa bi a scoreboard no no ho no ye wa ye bo adwuma one manager retail manager nka so 0509225927 0509225927 Royal Foam or say rest assured property electronics and a man near Jerof or say hey na say first na ye betwi anem ye betwi nema wa apotoyu wo makoni ade ade and property electronics are my blender ni nyina ayefo within seconds yes and no sa no career women no yes so ba point adwuma ni so ba fie o kitchen o twimako wi a wo hwie na mako tu ko wani ni ade twi tomatoes ni ayi and wo keka ni nyina bom tomatoes jene akeka do garlic no ade ade no wa kan ni nyina bom within seconds na twie wi ade ba kon so mama manage property electronics o mo ne ma ne papa quality yes quality madam fu bia mre bi o se o ma ya adwane blender bi a o de blend ne ye ni ba ons na ene na made na chi ba picture say tu just dade bi na mfimfini atu apai ade oh ebo ya num kra ense mebre so property de oba ye be ma papa ope ayona ayona de to ne ma no ye de to ntare anya de shock ni bia anya de shock ni bia obi wa unse unshampa bwana na shock na chill 1 ton property yes rice cooker nyina eton bi na dem say wo fridge ni di freezer sina ho fridge fridge freezer freezer ene is it back chest freezer washing machine nyina ho ene me say ade bia use power and electricity will be use ofie ye de ye ade bia ofie and one microwave oven nyina bi ho na madam fu bi okoto freezer ibi no okoto na ade ba ko are ho no say wan koto no property electronics wo
na okoto fridge no bra fridge oto no be 1,080 no oba any 3 days no so oton wanya papa any 3 days so oton wanya papa wanya papa na ye bisa na de kronti oton wanka na madam fo ba akose ne obeto sanya oso on fa 600 cedis mra obi akoto ade 1,080 within 3 weeks 3 days 3 weeks so 3 days Ose sen waso fa se ne siri mra madam funi diam ni ka koyi ska baji free ya kwesi de wanya de ade papa so obi akwa akoto de 1,080 no to no se akwa ne koto de 1,080 no warranty bia na so nti wode ko mo se o mo nje yes one ton baby papa no so se so ebonika because power ebetwe enya power nko that's how me kan wie akwa eji ade kwesi ni dem se ne siri kwesi ni dem a oda ho na ade ne shock no wada no hwe odi na isi form a fridge na esi form no e soke form ho nyina ade achia kwa isi da bi minya nto fridge no minya nto fridge ni nti grandpa cho beji wade na form say send ma me crash so so da na me makota ade 1,080 me de ma say send price na me de ma na soke fridge na soke no mo na ode ba one ton property was Sunyani hunting Mr. Bomadi Bora na Yamabi enter. Ye were a year Osby and Chewabe, a year cocoa board, opposite and answer cocoa board in Chimwa, a year or a bastam and didn't anymore. Only and Castle Siako Kumas and Swa, your why your boy Jumapa 050-810-8337 050-810-8337. Only and Casana top papa preko now who enter war. Send a bear price bia enko shocky obuase bites obuase we dey purely medicinal obuase bites bi mu nim say ensa ye nom ne dey enjoy adro ne kan wasem adro wo mangasa e bia wonya kan bi hwe ya ompe alcoholic drink kra no still timi nom obuase bites obuano no esane yade bebre yes enye izo ban ni nuguna ne ana usu ye ntia na usu ye ntia weakness ne dia way sexual weakness to ase kra agono syphilis waist pain menstrual disorders emano titiri mo mamu sanka mo de mfamfiri candidiasis mu nyina obenya bia to odi wani che bebi a odi bebi omo drinking sport bia de okọ no ma odi je oboase fa ko je oboase fa ko fie me ne okra mpo ankam ne be kwa ko shemi fridge mu fie oboase odi a she fridge na achele no I tell you we feel it très bien mansanka oboase nanom uwi abedamase oboase no ye we ko oboase joy can roofing so board down so the amount tentem joy can as a bomb body as IBR IDTF self lock and as MSL and irota and dector ni nyina obenya biato yes answer offer a 15 solid years of warranty against fading we a joy can roofing company na de ema wo bomb dia for any warehouse and as agent and as showroom saud ni nyina oba Sunyani hanuma wodi wani achre a going filling station no a VRA Ekusi ST Quantum Pono so honey wa ye boy juma techima no so ye ben a Liberty Church ewo brigade bon wadi answer woni ye be kasa wa homa is 055-100-9000 and as 0540-125-816 na ho asem ne be kwa homa no so na ene ye di nkomo bebre wo fia ene nkomo aye die no menu mienu ni se ye hyase ewo ye nua yenua kuma bofra kuma yakotwere din ade achi yakotwere din wosu ade achi ya ipabone fo bi kun no ye the update efrimu abrel ena yasan so amuwa hu yenua Sunyani West cheche ni semepel mefa woto ene wo ade eye gege sem no ye de mu sem abrel yankwa ma no so 0543989989 ena 0247989989 yakwa ma no so dia na divine Miracle Power Heba Limited. Dr. E.Y. Edu. Insurance doctor, no. Insurance Dr. E.Y. Edu Kufo. Dr. E.Y. Edu Kufo. Was it 250 Ghana cedis? Nafaji insurance bi na yemfa hwe o yare. Obeji aduru ni free. Na watwe bia. Stroke, diabetes, anase ulcer, asthma, hepatitis, anemia, sciatica. The attitude will be ano brand name prostate
ye to asiama also whato sperm count no former brand name pa breast cancer white what I heard Dr. EY Adun Tenteme friend wa who makes 0542089983 0542089983 yankwa mano so menua Nsem Sisi o hello Nsem Sisi hello can you your friend say na hina free cyborg na ka say because every one show cyborg yinti we o se me da wasi me akonya o jama me o tun fo yankopo on kam me de wasi pa me chia si me chia pa mafemo no mo chia me dalata mame e pa cho me de wasi me akonya mame kuma se me na se ka akra that day we have anti kai e ade ko so pa na ready na apie e na mu that day we abante we sa so ro be kana onya fi yi pa omana o se o da o mo pa ye se de na mo ka che ro se omana na ntie mu na di mu ne da ye mu no enye easy na sanya mnasim we u de wa kana kure me kopeti tiyo me kopesu yadie nam de betire chirim fe de me kokofa we u de mu kan amansan burumai muntie na muntie simo mu de bayu die bu baba no di o ha na eye misre sabo ku de kasati fu muntie mi sabo ku misre adi we mutu wona mu mai na mu hwe mu na tie misre mu na bibia ko de anu adire e pacha ko na ye makura no ko ni se ni su utu titu body se ka ti di o gbe ni yo ko bi discuss bi ni na sifo ye bi gbe na o sia ko na de so ta sie ti misre pa be bo misre mutu wona mu mami otuvu ya kuboka umedam sisi konya umedam yeda asa cyborg say ofre bar so 0543989989 and 0247989989 yakwa mana so biem no hima enterprise my pop ne materials ahodo pop cement ne nyina bi ato ti bo mode asa on sabe kan de mo fie pre Mr. wa jokuna gas filling station chemu ho apa bibia water fo bi wo ho no mo ade bia fa pop ho ne oil ne fiber ne ho ne ma nyina no benya bi ato for hima enterprise. Hello, good evening. Good evening. Nsem Sisi. And how can you see? Pacho itio, your first sign out free. What's also for you? So for him, Pacho itio. It's a mobile mamas. A branch on a sango for him because guest house. I have fortunate pa. It was school for no for say. People in a ma among go near to age. For they are spiritually inclined. Yamena abuana. Obia ya na jense wa no be yesa dia. Masa keye na wan try no. E me pese mi nyane chema. Kacha ne se onye. E dangerous. Ya odanya na ya na sha de chin na edi kusi akoto no shop. Unim se wo fu obekone kusi ewu dem a e dangerous. Wo fu na bekone kushi wowu eda wafu no enya no ma get prepare say ye and in this hard na wo mahu no omo de kan tan me ma omo ye they should also stand up and do what they can do. It's here we are. Bye bye. It has a software MC 0543989989 0247989989. Good evening. Fine. Boko Nsem Sisi o. Pacho Zambia. Me. Your friend saying. Your friend akwasi ama. Me na me last day. In fact, the previous me friend na poku PhD am me wanya big border so. Me na dey ma be dra on. Hello. Me Pacho it you. Na dey ma be dra me business people. Na family be an tunjasa. So. Na Pacho na poku PhD on tiapa na. Oko leave. Ayo. Owa hum Jim. Ma say organ.
mean, That's it. but also a process. A friend of Abofkay. Above the Bia or buy out what I don't want to do. Aye. And if you are taking come up in a meeting, you put a little bit for all. Aye. But you didn't come to your That be French then for me, call Mr. Now, it is Sabi Capo, put me the gun in the back of Mesos, put go on a matna in business. The go country. The Yami work with the good way. You give it how send the cost. Ghana, Sabi. What do you make? Me patron me ton kapa na eti so. As of Ghana, the Yami what is a good way. I am your pie. As we are Ghana, I'm going to be more. I don't know. Ghanaian and the Amfadi, the Ghana, and I'm some strong. What do you mean? Ya ton kapa eti so. I'm some man for the economy. But oh, yeah, put to Ben Pan or between German. You dear, not Yate yada sepa nyamesom man. Shanton ma menchia sabre utie. Na menchia baby mama na baby papa so mutie next door mu nyina so utie. Good evening. Good evening, Obey. Nsem Sisi o. Na what can I say? But you didn't baby free. But Amadu Yaya Yafo. Amadu Yaya intio. But what dear Saban who you, Saban you. The same video I heard, just how the player the no address or bano. Aha, anya no. We die we die si wo Sunyani West. Ye kan was me Sunyani West. Dey wa dress your ba ne dey. E si wo aboabo number 2. Okay. And then my main can we kakra. Okay. Dear said the book ya some crofo be ye think pass or ma papa. Nti obi ahwe ne ho yi. Na dey to so mienu. Omo ye kokum kusie eto ho omo kofa hwe no. Omo njira yi. Kusie no ma mfa anwe o. Oba na kusie ne da ne store nim ananse be bi oton ade. Ene omo mfa obi amfa hwe no ebebo apa. Akwara de kra do mo de kwose sasa no. Okay. Wa wo be fa sa kusie na ribia omo ko bo bi o se ko ede o. Wo sa ni pan ka wo fa sa abo ade hwe no. Usenka also eba also direct. Okay. Yakopo na ya dom se obi afanre. Enti omuntu ho na mo kwa bia so no omo sabe kan information bia wa kire. Okay. Me de be see ha. Era asepa so frɛ eba so Nsem Sisi ɛna wo kan say nsem no de bebre na sisi wo krom ha. Me pa chɛ frɛ ɔsɛn. Ɔjɛ frɛ mal Isaka Katachi. Isaka Katachi malam. Yeah. Itiwe. Akona school ko ni ko ara se apese kakra. Me pacho utimika. Pacho ta ko akola ni ya osi ni fa no president ni president na commander no. Mo fo asem so pa ntina ma akola no ye sa azem. Okay. Ya akola no mo check yi pa na asem mo mu njem. Okay. Yate ebe koso wadi asem na chi won say no aye she mo boss asem na ebe koso wadi achi. Mo de na mo fe gum chat ye mai. Okay. Yate pa yeda se ebe koso wadi asem na chi na ye nso ya hwe ho yi ye mba ne titiri because ere nsem panyimfo no mo be call mo so mo de call ye nuanom nkuma no so mo mom na omo de hye omo mum na omo bete ase a omo de pese omo ye na ebe koso na ye mu bi de emfada. Aha, because ye father nti emfada. We're bass 0543989989. Hello. Me patch for say. Okay, too bad. Went to me and so. The sciatica expert 21st clinic at Darrow, sciatica. 81, Mr. Bomber the answer on the 21st back as this year. Yarabia Kutiao, 30 where how I know. On a 21st clinic for Enkasama Mrs. It was Sunyani Regional Hospital, First Gate, main gate opposite wa ape on your
ye boy juma break mu so amango ase ben Creeks FM techima no so ye ben aginkwa FM sounds na go so success FM hwe ani mu ho anase wanchi kramo chi wa pe ho a ye boy juma 0540311311 0540311311 me so sciatica de ntinase ema sciatica entity wo emfa wo nkwa da kamnam na sciatica expert na 21st clinic baby abefa organa ha bia ye ho a ye boy juma Hellis International School so adaroma o se o ma mmofra no akyede sonko a ayentete pa ye boa ma akoda no yetima building ye pa intelligent no wise so smart aka Hellis International School e ho e de ma pa your playing grounds ahodo a ho so ye kama and yes so skilled and experienced staff and as a church for monim de wo adwuma no ho pepa e won tete a o metimi de ama wakoda no wo sua hunu nyina Hellis International School de ma you say CCTV cameras aye agi school ho afanti wakoda no bebi obefa bia no ye capture ehu bebi wonam ne ehu akoda no na ho banbo sinesi etie ye san so well finish ye classrooms bebi akra na etina sua de no so hua yi pa ye sisi o kama pa ICT lab behu computer mse na ebe ya ono so behu de ekọ eba te se de prince miamia so ho hey no kama pa Hellis International School and that romantic hwe twa kwan na ye mo yo piano lessons and after school care and UC maths in a library so el hopa ye wo tropical hotel echi wo apa meche bebi a Jubilee Park e won ho apa ne wa school ye juma de ne pa etete mo fra 0241 587 644 0241 587 644 yede juma de nyina sinemom no Sompa Health Clinic radio ya me adema Sompa Health Clinic 16th September the second edition eba made in edition e come up na we so the team say be born frete yes na say we the embe de pa tena ye na the kan no yes sanso ye ni sabi me yes sanso asemu kenam a chen first na kra abro that's right tiame ya adoma 16th September yeshia obia amra obia suafo nyina amra ebekoso Coronation Park free eye screening and treatment, free dental service, and a free laboratory services. Or more partner and as more kanwama edijumadi no abano a 21st clinic. Mabo Mudina das the sciatica expert, Heaven's diagnosis services, a year H lab, the family lab, and a gingerman dental clinic. Adaroma and a Saint Ignatius Eye Center. Omle share nino. Omeboa pa ma bia akokama. Sompa e market akatuapa. Na say ho asemo no. Breakfast nso ye de be ma o. Ahanti hye no so ma me. Anopa ba de say de ba ko ne ye. Ye ma odidi anopa no free. Ye nje okapre. Ho ye nton aduane ho. Ntina de ho. Ye de juma de ne nyina esia. Na O Coronation Park. Yeah, Coronation Park. And say sign. Hwa. Bibi ye ba. Coronation Park. Hwa ne ye bi. Free ubesi sunya kruma bisansa wo Coronation Park. That's right. Omfoka yes. That's right. Okay. Brantem ne tima hwe wontem because Brantem timbedu ntema abeboa ne hwe wontem na ebedu so ntem because first and I made an edition no utimi say na line no wo ha itu baby kra na o say ye boy homodi anse na be ye be ne tentem na mnduro ne sane ye kofa bi ba na now to say uti Brantem sene be ya first come first serve na enko kama ya di juma de ni na be sia ya di Nsem Sisi na bae Nyankopon ya aduma ebrepam ene ya woda ide na china ye nhia no china breaking day china ye nhia ti ye be kwaso wadi nsem na ya ebobobo ni nyina achi nyame ya aduma na adomdom ye no ne brepam opese ye sanso hia bi ma be sanso hia ye the update e wo sansem ni nyina abro menesie Kwasi Joshua ene de brel ena akọ MCR nso a eye Prince ene miemia ye ede ni nyina akabom Nsem Sisi team ni nyina nso etayachi both spiritual and physical painful am adwuma mo nyina nso ye damase nyame hya mo nyina edin no eye Abofkay your captain on radio ABOFK wonya sawa entertainment. Okay. So your captain there commander said the commander. One day no to know me. Yeah, the commander so I say. Yeah, the commander so I say.